nyinaa fi hyapa afisi sɛ na nim sɛ Yesu nti ɛwɔ nkwa ɛda Awurade ase sɛ 2023 Awurade bi atwa asomdwem na ne da edi kan wɔ 2024 ɛkyerɛ mekyia ewiase mpanyinaa titiri nokware gidi asafo ba na masrɛ sɛ Awurade ayɛ adom yi ama 2024 bɛtwa asomdwem ne mpaabɔ no ma de srɛ ne sɛ Yesu do hu yɛ mmɔbɔ na waboa yɛn na wasagye atwa afe yi so asomdwem na mmom no Kristo madɔfoɔ deɛ mesrɛ ne sɛ atwa sɛ yɛhwɛ ho so yie ɛfiri sɛ 2023 a atwa mu yi wahwɛ kyɛk wabrabɔ kyɛk wusu adeɛ ɛma wo ne Onyankopɔn ntam sɛeɛ deɛ woyɛ a na ɛnyɛ a Awurade na ɛyɛ ne nim akyiwadeɛ no 2024 yi menkɔ ho bio ɔmmɔden ara sɛ ne ɛwura foforɔ no abrabɔ bɛyɛ foforɔ na pɔ kan sɛ mu memfa abrabɔ foforɔ yɛ na ne Awurade nante ɛno nti 2024 mu nyinaa yɛ abrabɔ nyɛ papa na yinyae esum adeɛ na mu yɛhunu sɛ ade kye na de sa afe kɔ aprɔ bɛto yɛn ho na yɛn kwagye nso abɛn sana na pɔ ka wasɛm ade kye ade sa ɛda baako ba yɛ da ne yɛsɔre afe ba yɛn gye ɛda baako ba yɛn gye na ɛkyerɛ sɛ Kristo nso ma yɛn so no abɛn atemu adu nti obiara hwɛ no so yie na obiara hwɛ n'abrabɔ yie to na motu yie na motutu yie ɛfiri sɛ Kristo wɔ ba asɛm baako pɛ na mbese mbuse nipa wɔ wiase tete ɔman ga ne bofo sɛ so 31st sɛ wɔkyena twetwa mu nipa dodo ɛkɔ asɔre fie ɛkɔbɔ mpaeɛ kaa sɛ wɔbɛgya abɔne yɛ ka ho bɔne no so saa nipa no ɛnɛ saa nipa no na bɛkɔ baabi bi aba wɔ akɔno misa saa nipa no na bɛkɔ baabi a yɛyɛ program kɛse a yɛde bɔnsam edi na yɛhyɛ bɔnsam no saa afɔ na bɛkɔ anaasɛ yɛdi nipa foforɔ sɛ wokɔ 31st wɔkyena kɔ ka ho bɔne na sɛ Awurade fa bɔne nkyɛ wa mesrɛ sɛ ɛnɛ hwɛnie sɛ wonkɔ nsa fa bɔne no nkɔfɔ no bio ɛfiri sɛ sɛbesɛbe ɛnyɛ aboa prɛko na baabɔ sɛ wodware no a wɔsade no nkɔfɔ no bio no tie nti obiara hwɛ no so yie na afei deɛ yɛabrabɔ nyɛ papa yɛntu yɛanammɔ mfa baabi pa sɛne bi Awurade babɛtwe asomdwie mu Kristo asomdwie ne ɔman Ghana ne nipa nantra mekyɛ gyidi mpanifo nyinaa tito apɔstol yi ho sɛ Acheampong nokware gyina asafo Akyem South District Apostle ɛne Akyem South asɔfoɔ nyinara ne nuanom adiyifoɔ masafo mma mekyia mu nyinaa Awurade asomdwie ne agyina amen.